ye di nsem bi besomo efa US ansem asi efa ebibifo ewo eye abrochememo anu ayedin ye nyina ye nima abrante bi a wadi 17 years a okodi nyamre nsem wo school ko wo abrofo mani bi bako enwotwe sikan ya emu miensa ahwere mo nkwasesi ade abrofo a ewo US memo ani abre pa pese wo mo pamo eye bibini bia na anu okodi bone no ye Uganda ni enne maame bia wo no wo kro asam ministry wo so bibini bako wo de nakosam ne ne omukom ne ne Muslim fo nso epese sorry attack abrofo ne se ne omu di no so eni nti wo mo so demonstration party si ade kro no so amente me ho ase anu odi enti maame bako oye bibini ono wo ho oni odi nsam firi kadochi ne ekoso se ne demonstration ne ekoe no wono so dia betu dwa yenso ya ye wo ha no ye beti bi de mpaibo agu ye nuanum ahohora wo mo so wa amono ne ye de mpaibo ebeta mochi mi entie mami emra sisia me wo Birmingham and then second city to London. Okay, na I want situation to say. In fact, Kwame, ya chete phone na ya stress obi akọ nkoto dwan ma won kan ye because bibien ho esi wo wi ase a ehya ase gidigidi ehya ase kakra na baye kese na sede ne ma keka kọ no nyankopon anya ya adom a ebetumi agensemo esanse ahoho wo kurum ha pa ahoho wo kurum ha me ba wo question ne so a Birmingham a handshake danye gidigidi bebre because date almodiama for realt no 17th August and umbeye Birmingham City edieno na me hu ni se de enti ahade no akwa akire ni se Birmingham ye kuro bia ye kan gangs a ebi wa ha papa so wo pe kuro ba ko a abonefo sem koso e United Kingdom a wuyi miansa Birmingham eka ho eha ye wo ekuo ahodo a akoba se won mu ewo niam wo ho ewo tumi bi etumi didi sebe ensamfo aprosifo ayere won ho anama nei won abre won ho ase kakra nenso akoye so won hyehye dem egba de dem mu tisi abonten a ebe ha adwen timgidi yese abrofo no a omo ye royalty no adwen ho wa won ho yi na 17th omo be shase wa hana ni nyina mu no ya wo brono bebre e wo krum ha sabre wo mafrase e wo so a chese wo mu aya asa na obekọ brono so kra ma me no di asemwa Kwame ya wo krum ha ya na abemu a wodi emfi edunson Nidin ede Axel Mangawa Ruda Kubana ne maame ne papa efi Rwanda memo na omode asalam ebetena Wales ena enam so munya nkrata omode ewo eye UK hano na omobetena hano na omo abofra Axel yi ewa ha bi nti wanyini wa ha ene se kura ye friend Southport esanse enkwada na wa kwama munti no ya na kurum ha no ye makwan sa akwanya wo ho se enkwada no etumi ye wo club bi o ha asa bi o ha swimming in what the police discovered eniema bebre di akwala na ni je hu wode hu ahyem na chese onsuan nti sa nkwada yi obi enso sa club yi bi a awofo de na kwahye wo monsa ena wo mo wodan mu a ye kire wo mo asa akwada branto we buru ahukura sekan enkra ne kire se akwada no special child omo asesebe omadwini NCP ni bia na obi ni ba bi onwa asekan no a otumi de bokowura ho a ene madama no wo kire wo papa bi a ono so na djuma eben bebe dan a no mu ye ade no wo mu no ono so perso bokwa koboa ono so ye wo ne sekan pa na mo de omo te ase na nkwada ne miensa de omo amfa omo kwa antna se okun omo ne free brass ade ni si ye no ena brofo ne se da bi ye ne de ekuru ya tena wa ye nhwe ha ma ahoho ogikuru no enti ebetie si montene so na ye ne ahoho e de asie ni aka kire omo so omo nko omo kuru
Enti de ba Nigeria brebi enko yekuru mu no ebi na aba UK a temamufo no aban ni bambofo enka ho ne mu temamufo no se wo ntumi nya hoho ntene bio wo mun nsem ne se sese kuro no enuma nyina akodi ahoho nsem wo mu kuro mu nya binye na ya na nkofo bisa se enuma na akodi ahoho nsem ne eba ne se Kwame so kwa bakosem mu a World War II ena ekoba say UK memma dodo no akoko no mansan ama ento mu so mo man na jija ombehia say ode nipa be free baby abeboa sa Renaissance Commonwealth na India kan ho nti omkra no omo de memma over 1.2 million ene baaye ebeboa yese be ya omo ebetimi di nkonim awontokwanum na mo sa ofro obi ba so obeboa wa owi a won kan kyerɛ so wonko no waka enti enam so ma wo hu sɛ enuma ne ade koraa no gye sɛ nkrɔfo bam enti free tete in South Belfast. Last night, riots were deployed to sɛ ya pomden bia sɛ enwosua bia da bia wo ɛhonim bia no tumi de ba ɛbɛboa wo man no enti UK wo mu akɔyɛ wo man a ɛyɛ manfrafo wo mu nkasa wo free kuro no esan sɛ wo mu ewa nitie sonko egeto ede hwe wo mo manfo ntino manfo ne ni hyeda ni sukuu kro ho fo ho wura dwuma mu dodo enti wo mo na mo agapade kra no na begini amane ni nyina efri wo mo nsa eno na asem we koba ye no magina so ede to anamon so da bi ya hwe ni yi a ye de ku nso beto da ne ye bedane ahoho esan sɛ eni wo mo makase Mankatoa, we call hospitals and doctors and nurses in Nakoya Woma, Omiaman Frafo. Nimum Oberhano, no, better Hammy a man and Krata Sufian, so none already, and ye ready fufu, a ready fufu cry noa. The son say, a dear dinosaur, a you couldn't read into no say, South Woodina, a ho. When you how Cassia pa, Nancophobia say, Chrome Hedgeman, a pomodane. Factory work no omo paper omo prapra omo sasa nema emu de hi bina mo hu nim bia mo de koye ahona asem akogena sisi enti o se Birmingham ho no wo mo be oye kire da ben na me adoma 17th ena ahanom oye kire no ebe baso okay na de wo mo ne say sa edano a ombe oye kire na 17th no de na chese omu ebe occupy train station krom ha no te se Ghana kwase ye city center no ye friend no ebi akagitia no ana adum no aha no mo friend city center eho na bibia wo enti eho na ya na omo taiko eho na nyuma shopping centers o pe train o pe bus bibia wo ko bia na eho na ye baby a wode sesan wo bus na otumi ato aso akode wo kro nti city center ho no be start no na city center ho no na sesei kame akoye se wo mo ehu ni fe wo mo de ba ho preko pe be ha nti abrono bi te fe Soho Road, Sally Oak, Spark Hill, Smetic baby a Ghana 40 pa alata 40 hopa and Tamworth bia abrofo so tepa Tamworth baby abrofo tena Tamworth on the crowd and no o ma hyase wo na de ana mo yene so mo hyase wo baby a wo no do so bo a wo ho anu wi a no mo de pimpini ba baby a before ete ade ba akone se obekrum ha baby a city na nkasa no awo neto Emma eko nkurasi te se de meboboy Tamworth ne Hansworth no honum ena brofo no so etete sanka ye broni na wo Ghana ha se no bedi se ewudi se mu yanka ye be ne boko sima wo de omudi abibifo fam ai we nyina che se wo se wotu kwan na wahwe wo so ye se ne a bibia so ebe ye kama twentwa makra